bath back. I make a chat. The Mrs. Mammy, now you're going. Remember them out freedom. So to got your baby who are no about go down home at the bunny beframa who put your to excess and got the bunny where say your brapa and got the bunny betabu siamwa. Ye dear be a babu siamu. I don't want to bunny the brabani woodini. I am a mako connect. Party free Quansio, no banner for Bebusa, no banner for Samoa, about what I know Catibon and no abet, no to Montem, Sewa. Dewa, Ogo je bisa, sunu mwako. Oh, no mtu ada. Ada usuro mi. Okay, so die, pa mi kabire, ansa no anu. So me ju nkwa kwa fi nsem a, e de mfa so no menya fi so. Onse ma no yi. No. Oh, no what? So me ni pa bonini. Ha? Ni nyoshi, so me yana mdo bae. Ha? Tunu meba. Iba sisi ya what? Na wa denti na oyesa wa konwure makoti so bi dane baabi ti ye de na yi musuo se da bledua bi na ato na twene wona wafa ne de na besi fi oye nipa anka odanwuram onya nipa nti na odanwuram no so akofa ne de na ba fi ada na oyesa mira ya jai sa de nipa oye nipa pa anka otifie onye nipa onye nsuo ana asa nnua bi nhoma bi nti na odanwuram akofa ne de na betena fi onkwa na anim papa ye de na betena fi se otifie odanwuram no akofa na ba fi wo de asama awu ba be hu se wanfa na nkoto nwuram a de ewu be hu Wo na okasa se ano kwase comfortable fi so be ka kire me se da achu de suru be sra wani ma ka magi na chinji una waka we nti da mi ye no ma ye bone me bua mira ma menka ebe eda me so o sa ade edanwuram na ade abafie dia ye nya ne sa nipa ya ade nipa o ya ade nipa nka wantena fie nka nwuram na obeda ada na aye nhwehwa ani mu sa nti suam pa se makowiram maku se bi onipa da ho o tinisuo o tieso na mahwe na nanum anim mahwe twedi ampo anim na magya ne ho na mabefie eye mira na wo se oja ni nwuram ho ne tena be ani nwuram ti na oda ho na na kai o se onipa bia won kai na bakwasem no won ka ba bi ofire no o te se bi bia esi ho a eni hin wo fi ba bia efiri ba ye mira ja we nya ba bia me kasa o te so me ka kire no me kasa wo fu ho kwa e fa so e be pia ha ai se nipa se wo ni hwe ya wa ho brase yanko eno nya ba bi susu gina eno so ahoma so nko mira ba bia o jade ka de trom ye si ye huru free sro na ba ye kra ye si nipa no kra wonti na numa asem ya besi wati na numa asem o pesa de no mesi wati na numa asem o da ya asem ka na hwe mu sa na o tita no ma de beti adan o pesa de no o dio ho bo we ade ti we nipa na de na kwasi fie o de se wadan butan bi si ho why na kwaji wani so be sen o so de na be si fie nya sa na ape
Oye sheni mu agigina wa uko hu ade wo. Enwura ma na ade na ba fie. Unko na ye bo papa ma. Ba se kwa na kwa hwe no osi wo se wada no botan. Unko agina ho me kwa ja. Yo ti ma twen wa na. Oye sheni. Oh yeah. Yes, pass. Mira, abaya ya semu ya kai masemu. Said ye me yonkui. Etimi twan tropa de to me so. Na nana ma da roma. Omodi ya bedru ha. Mira honne. Hey. Oh, the boy no na me catch you say. Sabi, usri don kohre ma. Better than what no yum. Na me say me mrefi. I imitate the woman. Who by a swung. Swung. In Kumka, I was soon finishing. What just want me catch wrong. Imba. My friend will say, What you can do? eh, or Cody. You are Cody. What my car will busia. Say corner, say Diana, say Chiri, say, Oyoko, the end of Oyoko. Hey! I want you cook for. Or you could know some brother no brother, a chiwa dear. Hey, Mira. Oh, eh. If we are say, the best piano more than an anonymous, not the trade young boss. Sabi, you may hear quantity her. Before a penny at her. Obi new quite crowd for so be home. Ah, I'm a baby cried. I'm a foul uncle. And be home, meaning I. Ah, eh, Sabi do be say be who watchy. Say young who watchy. Baby. You know better to be what it. I be a bushy and crowd as fun. You say, we are me back. Who got them cocoa? My Miama. Why Miama? And you're in soup. So maybe beyond how what? And cook on the work, quack, or conda, or car, a chibia, wow, you put them out. What? Madame was saying, I'm not sure. Oh, that's Hey, mommy. Kafra. Now then, woman, you must show me, sir. Mommy, Kafra. And I'm sending that soon. Ah, say, what the fee? Tell me when you say what the fee, they join real master of family. Ah, maybe I before that young Conin could be out here, my way much you say. And why are you doing one from Mamma? Wow. Oh, you are your shade. My name is someone was over. No one so. I saw me say, what? Nothing now, why? Young Conin could be the genuine master of the baby. Nothing is what the fee. What did the American? Young Conin could be. That's hey. Where the child? Where the boko? Or therefore, as my say, you must say, oh, I can't tell. Yo, Moko, won't say, Mugla, mammy say, it's not a dama. But Mofona will watch me, or quiet in the moon. Come, Wadomaba. Man and Saconano, and inquire any dinner.
wasi ni sutie afọ ne kete na na de kora wotwa ne sunti to wagya hayo Papa wagya hayo yi therefore be dadi na wanka so we ne so didi ku we demo na bari ana okay wani therefore asan su sana Therefore, I go. Nani abre pa? Ade. Nani abre? Nana way. Oka. Nana. Therefore, eso ka fa wondi mood papa. Eso che wa hini yi. So hini kwa zi mu ha dentere ho. Me ma hini mu ha tente wo. Yes am keto therefore. Say. O si. Obo mo fo wo nwuram ho. Wache na ade ba ko pe awe. Anu nti no ko nwuram ho a. Onya na mbia nku. Obenya fo akwase bombofo a wo nwuram ho. Ache ne na mawe. Nti okwa hayo a onya nam. Asomo so be ka kire me no. na nya sam kitu wasa ka se ko twa man se o tin ru mo de enam nyene nan o ba ba chi ono bomofo nam ba ko pa aka no Afo akwa. To se nti no, eli so na tare. wasa se so pe na ma ya tu ni chiro wanka sabla na befa na kuku Me pe na mawe tokyo. sa Wodum sa te ka kire bokuro. Oh, therefore. Asomo mo kan mugidi ese sa na o ka kire. Therefore, sini sibi no tie, yintu nka ntroda. dabi Akosi ebe wo. ebi kura sida If you say down. Nana. Ase wo di mood na pibi. na bibi o Yini bibi. Sire so wo. wana ni so onsuro therefore wana openya afọ ka omu ade o wasa ka ba ku bi kura sa ba ko no meti kura jese se ni ameti ne Hey. Me be TV. Boda monko. Minim de me. Ye ko sa kwa. Na se di na we. na mesi fa na esi fa mo openya afọ kwa pa bibi ya no Therefore, tunka mi ko kan chira no. Be go ka na kire no. na de on timi nya hwam ye Hey. Ye de ko ye ko. Mu tie me. Mu hwe man ko ni fie o. Mu hwe na mu hia na man ka se bi an kire no. Therefore. Mu nya ama me. Wo ye mo ni ma ya hawo. Asam ne me a minim de me. Me ni mo ha mo. Ensuo nhie. Emfa nipa. na de waka Ensuo nyu ne fa nipa. Mamu ko ni fie o. Mamu nhia ne nka se bi an kire no. Wo de ko nya ama me. O ka sa de ati, ne mo ye de ya so to fom. bibi ya So de hwe, ya ba ka chi. ba ka chi Me mpa hwe ti. Wunti ne wa hawo. Me mpa hwe ti. E ko wa kan ya ni o. O de na na ye ko ai. ya De se no. o ko So de funa ka e ka o de fu siembe jina na be. ya sa ku ya sa fu beka Adi ye se ma ye isu da na. Abo. Sewa mio. Oh. How would you walk from dance a quarter? That's a good one. I am there. Say, wow. So, want you won't fail me. Wa feel papa. Wa fe me na odi chefie, wo mehwehwem. Oh, and I can say. Ye tennis and send as I'm go home a year, dear with fear. Na me kuku na me so na me fara me smeha. It be never who trouble me. It's a me mano. Say wa, menye sa. Menye sa be pere wo ye. And then be jamament as well. Menye bi. Eja me se me kwatena kwankwan ne yas. Am se me fa ha ba be fro. Ti ye nko kwai. We dey one free you cry. Try say me ma me pie no. Wase me no aduane. Me se me nkwa bochia. Wase me ntutu kuku ho. Wase me nyankwan. Ene ma ne se bebre. Nipa ba ko adwuma bebre. Enti no. Me baye, nya se de ka me kwatena kwankwan nya se bonko mo kakra. So ati ase. Say wa. Ni Ne nipa ba ku fo. Wajuma bebre. Edos say, yeah. Eti wuti me na me nko. Emprempre de meet me no nko. Eti enka wo de dikan na me nya de yo no me ntimu fan frim. Wi ana maba.
Bedi ko waka basa ba tefa film. Ada say, yen kakaka. Ye. Unyimini. Ampa fo, me metim betino fi anwachinya. Omeba o. Obeba. Oh, Jimmy na meba. Se wa obeba. Meba. Onye ni ba mo metimi defend for chonto da bi. Mbasa mo ba sa meba. Ade. Ora be kwotwe. Je ne tentente. Me ye ne ntam ke kan bom kwana e. Ngwa nam gina fa nso gina fa wa gina fa. Maso ye. O wa ne mene. E ma ne mene. Ora ba ne mene me twe. Wa ma ne mene. Bache mate. Ati yo ne eji twan wate me ba. Ni wawe sabra pa. Ngati bani wawe sabra pa. Dia uye inyo sewa. O kasa mmeso wa pa for na fo na de pa. Ene woni papa. Me shada mo de mo ba hyehyɛ wo de mo twitwi wo. So be menya akonya na me yi age wa firi wo. Na ne ma me hyehyɛ no. Ebesisi ano wa no. Important fo a chakucha konya asma papa abetena konwa ene. Ntoma kakraka. Abeke kan se bagum so. Etwa me so. Hwe. Ni bebe kwa sa bebe ntwa to so bebe weni yo anu gya sa ba kwa bijino Kasa una unfin. Ade hu mi acha onyonko ne mi. Oh, there be see na ye wo krom ha nti unua ne me. Mi nua na. Ai. Eba ne se na mi unua. Na me see ye na ye wo krom ha. Na ye wo krom ya na ne kire se mi nua na. Oh, wade. So wo suban odi gina ho. Enam wo sunti ni twa ejewa su. Onyonko ni ejewa. Ejawati mi ba ofie no bo nkomo. Ejawati mi ba ofie be ya do yoma. Nese esan wo. Se bibi se kurasi a, want man fa wonan ensi fom eno papa nkasa. What ma hwedi na nane mo ma me atwa ejawasu. Asa be gina be ka kyerem se unuane me. Se ejawa na etwa na su no. Anson. Tuwa ba ha. Asa yi wonim se ayi. Ebe dada ma me yasan so etwa me mesu aka wo mebo a. No, Kofi. Men kasasa. Me be dada wo say. Enti wonku na ye wo hene ba e wasase wo so a wade ayira nti wo se ye twa nipa dasani asu. Me de minimum why. Ni wawe sabra pa. Ngati bani wawe sabra pa. Dia uye inyo sewa. Ati fafie wate kwa bena ma kwasidaka kroja yanse oshe. Ni bebe kwa sa bebe awudie bebe weni yo. Enu gya se abeku abijino. Wada ma sechwa. Sechwa. Oba mo na so ba sechwa O ma so de menu no dwade bia. Sechwa na mbae. Eza. We de adaro ma eri asema. De tell say sechwa. Ma de bodi. Na de ku se ni wadu bu mafu bu sa. Ma de Mi bu grasi aseme. Yonkwa. Ekwai. Sechwa. Amen chenchim. O chire die. Mama de tell say. Mama. Ade. Sewa. Mama. Eri asema. Mama Shini ho. Shino ye kwaba. Sewa. Mama, the chances of Mama, hey. Let me see yonkoi. Yango. Mama, eba. Ai. Sechwa. Mama, Bibi nyanga ka kire mi sewa. o si yango. Si yako. Ti mama ne yeko. Hey! Hey, na sewa deni. Mami, eba isi. Sechwa pa. Asem mo sewa no peso ka kire mi. Because hey, why sama sewa ko? Ebi asem no.
Nti na nka oyɛ saa no. Ndi me chinsem no. Ka me babeka. O beka. Me beka. Sansa asa obo so otwe me di. So ade me kyire me wiase so obo betwe me di. Na tete wo twese menim nyanza. Na me dem atwe di. Ekusi da bana na beso diska na bra me. Ma twon beso betua. Aya ade mu ne adwuma. Mu ne adwuma pa. Sika na wo twɛn na ban. So mu sika. Mu sika. Mu sika. Do ma me abosu. Tie. Asemi ne hye nso. Ye kyene se mese wa. Me ne wunni ayonkofa bia wo sachi wa wogina we. Me se ye gina baabi edi nkomo won hye me se menye hwe ma won twa sika bia ma me. Sanse se me tie asem we wo baabi a. Bodia. Ana me no wa bibi. Me no aya hye bia na. Me no odwuma die bi. Ti asiasa nipa nye ekyene bi na afi bibia akosi na wo no koyo pre ena no kra na me yese me ka se wanye se na nye se na ete chane so ye ba bo ho mo so bi sa me ti be po so etwe ho hye nua mu nua ne mo homa nyame do mbabo ujitum sa ujitumo wanya ntumo ampetampe de maka no maka ne wonshiada no nya pambia ni wawe sabra pa ngati bani wawe sabra pa dia uye inyo sewa Ekiwa Ekipa senji no mami yakasa kirewa ma wo papa mate afi ko ba sai mami be frem so me hwese oti a wuti nsi die na asi ewo bibi ana pese oko o so pese oko wunchi a sabi ye ntimi hye okete setena ha sei e cha okwan mu akọ bebi apese oto akwantu su ko du bia so akwa ko du wate ti pepo ni nsu Mami, acho munye me boni bia. Nemo. Tana sibina me ka kai menchi. Su baby crow. Kwana mini ni party. Aba mi boade. Ni party boni me bra me wasi. Fisa na papa timi. Papa tu me fo. Now for some. Auntie. Say, ya mi nyonko. Nyonko amine ni koba. Se na gudi ayira. Se de madam we. Se ni papa kiti. Ma uche masu. Waiti mi enyine mama me. Sanse. Ni pebi ya une nyonko nama. Uni mu nyonko ni subai. Uni di obeti mi ayene di onti mi nye. Adafu ya fane ni antu. Papa, se me kai, afutu am papa tu me. Ah, mantie, dede mi abesan we abesan mi ene. Meti ha, kai kaminchi. Ami heya am dim papa fom are what the same papa dia. Ami rao hu. Rao do. Ajewa. Mami. Ajewa. Nkame na meye oba wo fie ha. Kame ka se mintimi no ntene fie ha. Anso o papa ne makasa. Se menye ona me ne won ntene fie ha. Ye nyina yenye baako. Ntimi srew. Fa me no papa. Se wo papa na one ne ti susu bibi krom ho. Fa ye sa na ye ntena sunbi. Esu de me srew. Me nsu bi. Nsu bi nkwa. Enyehe yonko isi abo bi bekawa to da fi huntumem nipa bi wo ho a why no se abo agigiri nsu obeka se wo giri nsu onamu na so opeso ho no wo tira ni o de ma won tina wutiri so na onware beyiwa ma ne nya oya nti na abo akoto se onfa yonko nyina ye ni adamfo sinsa se woniti oyonko ne mi etwa ne ti nti se woni adamfo oso na wo hye ni bon mu di
Sabi adisua nyansa. So be your papa no wa how. And so be your bonia wa chiri nyansa. We nya nyansa sua. So tasma me ka chiri on. Ya isu. Na me se me ka me do ma me. Yo yonkodi afema. Enka ayese wotutu ka onwe namda. Utaswa me ka chiri. So nanya ne yeti ha sei. Adia onipa dasani dia yeye no. Ya mpese me kai. Ifa die mfato hu. Sɛ me ka kyerɛ anka ba tu die kura fa nyina. Papa. Nyaka nsusu na ye. Oja manaka. As. Bi mami. Eye people nim. Ayi wa ko di. Oh. Ya isu ni wata. Ye kan. Se nanan moda Roma. Se bibi nimu a nka kura kakwaye no untere mu bepem se amra beto wo no. Isan se nanan mu nim se ehu be hia da achinti na beto wo. Se de kwaye mu asibo ni ade no. Ka untimi ni da kokura. Uti aso amika jiro. Bibi ebesi bia no ensi kwa. Uti aso amika. Bibi ebesi bia de ensi kwa. Baby a uhia me so pese yedi nkomo bia. Oda to nkra me ba me yedi nkomo. Ushia na no ka bia so. So ti me kuro rantwe manso. Akwala na mtwa na so. Odi ti so mtwa na so. Na menum unse mtwa na so. Abana fusemwa eba kwada no nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwasida ka kroja ya sohwe ye wuye hweniyo enu gwa se abekwa wijino